Yuda ngoma. Yuda, Yesu Kristo akoa. Yakubu nua. De koma wana wafra wan ajo Nyankopɔn dɔ wɔn na wakora wɔn ama Yesu Kristo no. Mobrohu asomdue ne ɔdɔ nnɔso nka mo. Adɔfo enam sɛ merebɔ mmɔden nyinaa matwerɛ nkwagye a ɛyɛ nyinaa dia no ho asɛm abrɛ mo nti. Ehia me sɛ metwerɛ me brɛ mo. Na mede matumofo sɛ mompere gyidi a ɔde ama hotefoɔ prɛko no ho. Na nipa bi awiewia wɔn ho abam a ofiri tete atwerɛ wɔn ho asɛm de ato hɔ ama saa atemmuo yi. Amomuyɔfo a ɔdane yɛ Nyankopɔn adom ahohwie na wɔpa otumfo kora ɔne yɛn Awurade Yesu Kristo no. Na mepɛ sɛ mekae mo a mo ahunu yɛ prɛko dada sɛ Awurade gye ɔman no firi Misraim asase so no. Akyire yi no ɔsɛe wɔn a wɔanyinie no. Na abɔfo a wɔankora wɔn paninie na mmom ogyaa wɔn ara wɔn tenabea no. Ɔde daa homa akyekyere wɔn akora wɔn esum kabi mu ama da kɛseɛ no atemu. Sɛ Sodom ne Gomora ne nkura a ɛdeda ho a wɔyɛɛ sɛ yenum de wɔn ho maa adwamammɔ na wɔkɔdii honam foforo akyiri no. Anya akatua deda hɔ sɛ daa ogya ho sɛnna hɔ. Saa na yenum nso yɛ adayɛsofo a wogu honam ho fi na wɔte tumidie atua na wɔka anuonyamfoɔ ho nsɛmɔne. Nanso ɔbɔfo pani Makiel ne ɔbonsam dii aperapere kasakasa Mose amu ho no. Wansi ne bo sɛ ɔbɛka nsɛmɔne abu naten. Na ema ɔkaa sɛ Awurade nka w'anim. Na yenum deɛ ɔka deɛ wonnim no ho nsɛmɔne. Na deɛ wɔfiri wɔn adebɔsu mu nim sɛ mmoa a wonni adwene no. Ɛno mu na wɔsɛe wɔn ho. Wɔnnue ɛfiri sɛ wafa Kain kwan so. Na mfasoɔ nti wɔde wɔn ho akɔhyɛ Biliam na adaase mu. Na wayera Kora atuatea mu. Yenum yɛ mo dɔ adidie mu nkekaeɛ. Wɔne mo redidi. Ɔmfɛre adeɛ. Wɔyɛ ne wɔn ho. Wɔyɛ amununkum a nsuo nnimu a mfenama twetwe kyinkyin. Nnua a ɛso hahan apore a eni aba. Na awumpire no a ne nhini atutuo. Ɛpo asorɔkye a ehuru a epu wɔn ara wɔn aniwo gu. Nsorom a ekyinkyin a wɔde sum kabikabi asie ama wɔn daa. Yenum ho na Henok nso a ɔtɔ Adam so nso hyɛ nkɔm de to hɔ sɛ hwɛ Awurade na hotefoɔ mpempem reba abebu wɔn nyinaa atɛn na wabu wɔn mu amumuyɔfoɔ nyinaa atɛn. Wɔn amumuyɔde a wɔyɔɔ nyinaa ne wɔn nsɛm a ɛyɛ den a nnebɔnyɛfoɔ amumuyɔfoɔ no ka de tia no nyinaa ho. Yenum yɛ anwinwiifoɔ awɛnafoɔ a wodi wɔn ara wɔn akɔnɔ akyi na wɔn ano ka akonkosɛm na mfasoɔ nti wɔdɛfɛdɛfɛ nipa. Na mo adɔfo monkan nsɛm a yɛn Awurade Yesu Kristo asomafoɔ aka ato hɔ no. Sɛ ɔka kyerɛ mo sɛ ɛberɛ di akyire num no fɛdifoɔ bɛba a obedi wɔn ara wɔn amumuyɔ akɔnɔ akyire. Yenum ne wɔn a wɔde mpaapaemu ba wɔnam akyiridifoɔ a wonni honhom. Na mo adɔfo momfa mo ho nsi mo gyidie kronkron no so. Mompan ho kronkron mu. Mfa mo ho nsie Nyankopɔn dɔ mu. Na montwɛn yɛn Awurade Yesu Kristo mmɔboro ho nkɔdaa nkwa mu. Na akyinnyegyefoɔ nso monhu wɔn mmɔbɔ. Ebinom nso monhwim wɔn mfiri gya mu nye wɔn nkwa. Na ebinom nso momfa suro nhu wɔn mmɔbɔ. Na montane atade a honam kekan akeka mu nso. Na de obetumi aso mo mu na mo ansunti na wɔde mo asi n'anuonyam anim. Sɛ nipa a wonni dɛm wɔ ahosan mu no. Onyankopɔn kora a ɔnam yɛn Awurade Yesu Kristo so yɛyɛ n'agye nkwa no. Ɔno na anuonyam ne kɛseɛ ne ahoɔden ne tumi nka no mmerɛsanti seesei ne daa nyinaa. Amen.